Abusuafo makwaba eba Susan Media Toso. Ena so yada fofra Onyankopon e de achen. Ene sadia me share mobo no. Yaba bedu kra e de Techimantia a e Tano South Municipal District nim a eno so Ahafo mantamu. Yaba bebu ye ne akonhoma na we sadia ekro Techimantia so esitie. Yabehwe every form awura kro nim. Ayuhwe baby a ama madofo a mo pemukro ahwe soso mosumakoma atomoyam na mahwe sede ekro Techimantia soso akodru eno ntimo nka ye ho ne yentu saa anamoyi medamase
nso abo ya ne akonhome na me kai mo se me nuanom a mo wa kwantuo mo a mo wo fie me namfonom madofo obia na ni gi me video ho a odi machi a ohwe se video yi eya wo fa me pa mo chaw mo nhye me nkran na mo nta machi mo mo machi dom na mo like it mo subscribe it na mo nchira mo adwen e wo comment na se na so pese de bia me de bi bana se onya bi hwa e pa wo chaw click wo adoma ne so na mo ntia e na